Ebusiafo, ye nana yedin ankasa de Kwame Debrah. Ya obedi akonwa eye asokoma mpa akonwa ye ne di besesa be ye Nana Boakye Ansah Debrah no. Osai kire Asante Wura. Ye kuro wura otumfo eye 26 June 1986 ene odi ade. Na osai wo ahemfie. Ebusia yomie nkoni nkohwe emra wo su akire kuro bia Asante Kotoko. Kuro wura no. Wo su akire no yenkoni yenkonkohwe. Ai enye otumfo ye wotesu ye no su akire no. Yenkoni yenkohwe tama wo su akire no. Ai yenko video ni kakra. Ai satano ya brantie kura. Ya brantie. Ai yenkoni yenko kakra mbra ni yentoa so. Ai na wonya nba bi kro. Nana Boakye Ansah Debrah. Ai video na itwaguo no. Mera wo su akire opemso no Kotoko hene no. Ai abusua ene itwaguo no.
Wohwemu a ansa wohwem nguni ya ekosu ya mfo no mpani mfo ni na abedi nka beso a kire wo ansa na onu mo beso mo beso ai nti no hwe na ekosa an pepe ti mo sai a kire no bi eso ai ya de efe keke Asante hini fititi efe Asante hini efe Asante hini efe wa hwe ne fe na wohwemu ye kwa mse Asante hini ye first no na mse wusu awi a ehonum na na ejina honom se ne ye mo asensan ga gazette o se ne bisa awo
ɛnam sɛ na wo se tuntum so osu awie ya no sa ko fra fitaa na sɛ ni gya ba fie sɛ ni gisɛm but sɛ de ne de enya ni gisɛm bio ya be wo sɛ sɛ ne wɔkɔ nkan ho bio na kɔ akura na ada ne bi nkom so sa be anti na hwɛ na ya kɔ masantuma ya kɔ osia nkoso no hwɛ so TV na subscribe channel na like beto from bia we say share no everything pia Edini yasai so TV GH. You see, Edini yasai so TV GH. That's Ghana. So TV Ghana, the same thing. Subscribe channel is here. Me like it, me comment it. Like the program, like is here. Me comment it. Chere wadwene won sem no ho. Chere wadwene wo videos o wahwe. Chere wadwene asema me ka no ho. Woni me nya adwene a na nche se be kontokwa. Chere wadwene kan wadwene chere me. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.